awade ya ade Nyankopon ani gye ho papa na ni ku ho papa na bonsam so ani ku ho sa bribio obesai awade Arafo yamamo atenase na yesa mama kwaba edemo ben NYANSAPO kasamfonyini so NYANSAPO yesane ne badwemba bebia wo bia yemo ache emo ha emo adwo ede eba ye kasamfonyini so YouTube ena yedi edwumadie de obeboa ye obeya ama ne se obe subscribe na obe share obe like na de wadwe nchen so de beto ase na ode amaye na ye nyina yetimi aka abomu na yedi dwumadie yegidi se bebia wo bia no umpumu eye yenso ye ho ye pa na osana abosumi die ye de esiwo a ye pese ye de siesie fie ntitu aware ema aware nyanyaa ejina so na etimibu asanse aware ne ade a Nyankopon sunsum ta akiri no ono ankasa o hyem kena na odo na ope enu nti no ewose ye boa na etimi ejina enne ye bedi enkomo e de aware fa baabi na yenko na yabrewa yenko ma na kwa aba ewie a ye behu nne aware page no de eba bebie na afei ya bobo hu edi hu nkomo okofo ya mo akwa baba NYANSAPO so ya ahenewa na ompomo te sei Nyankopon tumi na nanom adaroma mo so mpaibo me hoye ye de nyame ase ene nananom nyina ase empanyimfo ne ahwefo atiefo madaroma na ese eno no yabre wa ho ye ene ade ba ko a gentra na gensa ba mu na eguso ekoso ewo omemu ene mebeware mini ho timinua madamfo enkosi anamu na onware emfama me obi nso okra de abema no ohun ne da oba no nso ohun ne da na emmomuo no oba no akwantwom ne yatwa bema no mfonyini ewo fie ne de asoma no se wonhwe bema we wopos o mepɛ mo nkoye ne ho ade ma me bema no akwantwom ne yatwa oba no nso mfonyini ewo kuroma ne de asende no se bema we ne oba we ne pese wa o mepɛ mo nko ware no emfa ema me ye pese ye hwe Asante amamre abakwasem ne ho amanne no we eya ware pa wo se eneyi ye sososo ewo mamu ana na no ka ho bi na aware sunsunsu aso ayetroken ya ana ye nwuramai na yeni enkomo abrewa ene de abani na wadaroma mpese edi ka hwe na ye de efefiri ha se bema bi ene wo baabi asia ebi wono kra eye ententen fidie so ene bi a won mu sia e Facebook WhatsApp Instagram ene de keke ka ho yi enti wo mu ni mo ho yie pa na aduru se ye be ware ntito de aneta ye pa ne se be ma no wa kwantum na oba no ewo krom ha Ghana ha enti basa ye twa be ma no mfonyini ne de asoma oba no anase be ma no mom ye di country be ma no mom etu ni nua bi na damfu bi se won ko gina mfa mo no be ma no na ebusia de won wo ware enye ne oba no ho ade mfa ma no abrewa aware we ne se ni awade ohui eni emepi wo mu fi se ade bie Nyankopon ahehye ye ne fe no bonsem ani bere awade ya ade Nyankopon ani gye ho papa na ni ku ho papa na bonsam so ani ku ho sa bribio obesai awade nyame boy shira aso ye ne kama enti awade de se wo sha ase se wo wade a emu obi nwurawura wontem kola emu obi nwurawura wontem wo no wo bayi aye hehye so obe ware no watu kwai wuni ha wo anya adaje ama na emu wo yonku bi wuni bi ebegina ho se ye wa na obe ware wo ba no emfa mire ana on ware no ma sa wade we enhira be ni wo enye yi nipa no a wo no obegina ho be so wo ba ne nsa se wo kunu no e woni wo se ne nsa no so ye na wo mu ye no sunsun wo a kan wo mu abom su wo aka wo aware sunsun
Yankopon na ahya ade no. Yankopon hwe dipa oba ne be ma ka chiru se monwo na mon hya asase so ma. So Yankopon ni hira awade. Tuwinya so no mu se ma wade wo de a. Eya pam intwamu da. Ti yede wo be ware wo ba na wade ni nyina. Wankasa wo de wade a che dada. Wona ade che enu obi na ji. Ti awade de wo wade a ese wo hwe ni ye pa. Ka benya kra na no oba no ben a motifa akwa mo ben a anadwene mo bi enu masom nsa no mabom paye. Sua firi Nyankopon. Ami Nyankopon na abem. Said the one hyehyɛ awade. Na asimi ni ho obi nyina ho kɔ ware mame. Ni abo ndira so masi. No waso oba nsa. De ka wa hye no. Wa hye no. Wo yire no. Edi emusudie ni. Sese wo hwɛ mu a Ghana fo Asante fo abususam nko a. Said the trosam no kan say Abibirem so nipa be ye abususam kafo. Ebiye ni. Nanse ba ko bi abrewe ba afidie so ne siye e wo siye aso dem na be ma na wo ware oba na nkasa wo ho enso na sofo a wo siye aso dem wo na de kawa no ehye oba no Adinti wotwe wa wonti ase be me na de kawa ihye wo be yi obe so de be ma de ahye so wo ye sofo kra na be bompa ya wo de wo bompa ye na eguso na wo na wo koso kawa e de ahye wo ba no na wo pa kire sei wote akontuom ayi wadamfo wonnua se wonko gire mu na wonware mfama wo na kanfo ware sa na nhye na tie na se abrewa aware bi ti se kura ni kwa se nka abusua na nkasa kura no epene so so mbe sa Debi se abusua tranase se nipa woni ho na yonku bi e de nkra bi abefie se madam fo abesi mi so se menware ne yire no ema no so wadi niema bi ba na wo de bre abusua se wo se wo ba no waware no yetu ensan wadi abania na bi obeba mo abefo ba na ko wadi abehye mo kana se de be ya obi fufuru bi emetwa na na so wa be engagement no nhunanimu sa wa be nhunanimu de na ye abusua agensa no wo ba no ye mfa no ma be ma fufuru bi ya na ye nhwe so ma be ma fufuru bi ye me fa no na ekoba se madam fo no de nkra ba se mi megina na nan enwade wo ba no ma no ye wade ma ye wade ema ye nwade ma na mi nua na ma begina ho na waye na me de kawa ahye wo ba no se me yire abrewa na minnua ebi kura ye ntafo ye ntafo kura firi ma me ba ko firi papa ba ko boja ba ko ene ebo enti esi nsifuni wo apagafo ho enti mini wo na minnua machiri ba minnua panyini ebegyinam na meyire waya amane ne amamre de da ho no de amame amma ware na abrewa na nka we mfum so ba ne wo mfum so wo mpa ye kan se entufuni ho a pedwafo wo ho entufu ni ho a pedwafo wo ho se ye nyu obi a me entu yofo a di obepe nipa me abodwa aka so ma mentra yi ebe we no so no pe foma wo dia yi nyame na bo amem ko bu sa be ya kan sifuni wa apejafo eye entufu ni ho a apedwafo wo ho se ya nyi obi a me entufu me bi asem no eto antwa de obem bodwa na me atrase aka de ho sa de obepedwa bofo amia to aso ye da asese wa kire ye ho to aso enti no wunua mo ye ntafo na wahuna taa wakase na mi nua na meyire nkoda wahunu bi da nya de ma brenti mi nua na meyire nkoda matu kwanti mi nua ne nyina manem no nya me masede wahunu bi debi ebi ni ho sa enti na se bi ni ho no so o ma ne koso ne nsa emi ye kan wade nhyehyeye
enyina nhira nyina gu no so wo de ka wa hye no a wona aware no honhom bi e wo ho bi enu se wo no na aware efise mo ye anuanom baako no so obi an ne honhom ne sunsun edi na chi yeso obi ade bibia be chenye ne yira kane no kura se wo hiri bi no se saade we se wo ho abehuna ma me bu ma hodiem e che obaako o ka sa me de me yire baako be mu aware yes de di kan no abusua ne mienu nyina be ma na woni ha oyi niam ya ko gire mama abusua de achi akoy ware ene oba no wo ha na abusua fo o mienu nyina afom wo nyina afom wo nyina abomusuo wo nyina abomusuo we mpo no ma abomusuo na baako na we di be ma hu oba da oba nso hu be ma da emfonyini ne wo matwa ene e bia ye twa be oba ne mfonyini wa ha ne ye de asoma ekọ abrotie de akọkire be ma nse oba we ni ye pese wa no ampa nso na abusua age atum no nso age atum na yaye oba no wade wa ha e de ama no ene no de ne enye kura eno de bon kon eno kura ne kankan ne poroye be me ni mo obeyi ni be me eno mo twa obeyi foto ena mo de akwa akọkire me kai dwum bi na dwum no me yurafi wo be ma no ne mrante biremu foto ena wo de baaye so ko ba ware tata no no so anyini sabre no wabo akokora nipadua na sesa de waye kora de ye bibi enye ene ye de be kira bebe ya brante suku su me ware ni ye no ho ade be me yaye wo be yi kira ta nyina na ye ma no so kodura buruchiri okoye a papa no be hia na airport won ne ku fi nyino ni se di kunu papa nase fie o koduru fi wie o kwatana ase wodem fi ne be me no obeyi kwa kaso de se kotutu ono se papa nyesa me kunu papa no abe fama be fi abe fama be fi na me kunu ni wa de wuye de senye ense so yesa nti jai de wuye de me kunu na emu ne ba e wo so yesa na nye afi na papa ka che ne se wukunu no wane me me kuna ya de ni mfo ni bere me no o se sabre no 28 ne se so enya 70 ni akiri o yende o be si ni enye yi ene sa fa me ko Ghana ama no kura na edi enti mfo ni dia wo di bere wo bi so wo be ware no a emfa asomdwe ma emfa ho sa aburuchire wo koduru ho so be ma na wo mpadu nti wo se wo me wi afiri dwom no ase bi kresin no bi ne to dwom no aya na abusua de bi nso ne mma ne bi nso pre wote aburuchire na wo mfa ho se be ma ne be nipa na be bo so mo wonde aburuchire no ate ti aburuchire wo de aburuchire de ware na ma menum so utunofo nya aburuchire ko o ma me kura de wonu se sa be me foto yi ekuta no sa abre nye sei no wote o ma me no papa no no enso ni aburuchire ni nti ye wo ye beneti ko so wonko bianka brantie bi obon homode wo kroba no ma wonde wono abebe fie no na busua ba wonie enso aburuchire nti ko aburuchire de wonya adai bo wo musio woni no na ye adai eni foto ni ade abekire wi wo ko aburuchire wo mpe ya kan cho se wo krabirifo a wo kra ekira ade wo bon ho ade egu wo bon no nuanom nyina de be kwa ma o ma ye wo boguo bia be sa ye bi kra kwa no abefa wo nuanom bia ka ho wo mpe wo krampa de pa wo krampa de krabirifo a ne kra ekira ade ki kan se hanya egu no so na de ahomte age atum no ko ne ti awofo so ye nwere ye ho ase kakra ye ntu ye bo ase ye mi akoma nkofom na ye ma akwara no ada enyini nwie ni wo hunu de esese no ne se bibi wo ho kora ne ye ka bi a ya ka bi
Enforce nka so bi ti aburichire na odi futa me aba so opo ba wade eni me bayi wa he eni na mo fa bayi me bayi o nwade yo se ne suban te sei se wo te sei se wo ye den eno ane aburichire na eda so no chire no a panyi bi kan na ababa wa bi wo ko park so empire na park so mpa bo na wo mu koye na be ba bi de ne mpa ya wo bo anse wo sofo boga sofo a kwa aburichiri ewurade mam sofo boga ewurade mam sofo boga ewurade mam so na wo mu ye mpa bo no ari ye na me yi bi sai sofo no a oja ho mu bo mpa ye no se na wo pe sofo boga wo bi wo ho wo ne sofo boga bi ahehe ada na ebusa sahwi kwawuni sahwikuafo umusa sahwikuafo bi kura ho na wunhyira wo sire nyankopɔ sa wo paawade nyame ne nimu ne ya ode be ma wo ne sofo boga no woni bi ahehe sofo sa boga oye boga ese sika wo ho nyame suo sa wo ho sa pe nyame ni pa ne refe no sofo maame sofo maame yedin sofo maame ni nti no eniema bebre wo ho a yetosini wo ho enya amamre enya amande enya nhyehyɛ ye papa yetosini bebre ke betimi akase ni nyina aka ho na aware edodo na enya nyina yi no nyina de efire no oho se ye ka wo mu a yenimi wo ma no be akore kwaji ne sika di wie wo ba obi wo ho a wo nso kuta sunsun bone wo be ha no wo fa ne sika di wo mfa no kwa so afi adane sasa di wachi bakwa akware abrante ne nso awo pa wunya bi wunya aware ne mu de enye ye asumdue bie ni ho nti yenyae ma onipa bia nyankopon de obi ape ama no onipa no wonhunu de wo pe ene de na koma badwuso enti ne tintini ti a wo mu kanal de asiso se wo ye abusua wo ye oba wo ye bema na obi ti aburichi atwa mfonyini wonim ne da obi ti aburichi wonim no so se ne nua bi megina mu nya awade a abusua no ma monye sa anhye ye ntu se wo ye maame ne papa wo fa maame nua ni nua mema no obi de saade bi beto wanim se wo wa aburichi ro pa oba awade etwa no foto e de hwehwe oba amena awade a abusua ye beba monim se mumu nipa ne ye bepe no mamom pene so emfa asumdue ma ena wote aburichire wo ware wo baawe wo nua emegina ho emeso ne nsame enka nhira nsem mu so no wonhye ne kawa abusua no mompene me saade ani memkura se be ma no wono awo mma no me ware wo baa no de a ne wontumi a wonya ne nsi me de ope no me ware na wi awoye no winnim sunsanso a ede beba arefo na chese eno nso ho asem no unnim sunsanso a ede beba mamoma ye ntutuma mpamirika na ye nkonkutu anamon a ebe wie chi no emfa enema pa ena ede bebreye tena wakɔwie ya so obi nmu obrempo ahyase brante na wahia no na sebe wonni ho hwe no hwe ne ho se o vision nipa bo a wuhia na ne nkomodiem krotimu se bibi sinani so adaache no onya obetumi aye obi onso hu anu ahun se we de wonye na nwe so obobo bra bi saa no betwe ho anu atwe ho na emom de owo vision ya owo odono no ope no se onya bibi obeye na ojim se ne nkomodiem no ne ma betumi akoye wodaache me nua ba tra ne nkyɛn na afɛfɛde ni sika bebrebe hunim baabi nipa no de sika efiri ebaaye nipa hunim ne da so wote aburukyiri enti wo budo de amande wo ne tie ya wotu mfi kyerɛ se pa sia won de anya hwe asɛm ba hunim baabi odwane akoto ano wo se wo mpe mom ye hwɛ yie na awade no enya de a ɛda fom saa na daachi bi no yankotikotie amfa ensan yeyem ɛwɔ hɔ no se obofo a obonsam a wuni no ne hunje hu so obofo a wuni no yo obonsam a wonim no ne hunje hu se obofo a wonim no yanum ne ayi akwase ewu anso na ka wosi kromo ehu che ewuram timoma ye ni na hɔ no ye so na yakomidi ene abusua panni owusu aduom ye ma munyina mo
ɛne hwɛ a wɔgye ahenewa adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ɛbɛyɛ de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sɛbe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame sebedi akone bakwen bodi atwɛde na sɛ kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya